na yɛne deɛ waka ɛde akyerɛ sɛ yɛkɔnya no koraa yɛnim sɛ wɔbrɛ akonnwa n'anim ase fi sɛ ɔsɛ afei deɛ ɔkɔ asɔre enti asɔre a ɔkɔ no sesei sɛ ɔwura dɛm akɔ akɔgu nsa ne ɛyi ebia nipa a ɔbɛyɛ wɔngu nsa. Hello, abusuafo. Mede nkyɛ sonko brɛ mu nyinaa, menim sɛ wɛda do mu nyinaa mo ho yɛ. We the video we near course menshia. I think say be last week and I said last weekend no move back home. I am sure said sign be the course or menshia. Na esua de ema me no na menim say ye betimi esua baby e de frame, especially so ye Christonia. Video we say when you Christonia you may not find it important and I say you might even find it insulting. And as a way sorry koni ebia we Christoni but when you Christoni we are sorry koni insua and also you may find this video insulting. But near Oye Christonia Hongo Tinimuno, Ebia, you might find this video very educating. And as Ebia, what me by your journey, I won't send home. Now, Mr. Say, any first time I open my channel, Iswa, or more than subscribe, and mame, na like a video, na share, na drop or comment and so. Because me person me who's the way I will see journey. Because I want to learn from you. And to Mr. Say, and any first time I open my channel, Iswa, or more than subscribe, and mame. Video nina about near course so our Ohwimhene insensama eba ewo menhia say papa yi Ohwimhene minim da but utie charge anase ko edu a yede ball no na utimu se amamu anase ohene a odi ewo Ohwim no ensem fata ofre no ho se o ye Kristoni nanso menyini se obeye Kristoni ohia obeye asorikoni but eja o se o ye Kristoni enti charges a yede ball no ne do but se me boni tofa metimenya be say charges be 7 and until no me better mo video no na at the end of the video no remember me comment also until we stay through na yen videos no na yen the way yesi born in charge no ewa until no me twitwa so now after that no I'll add my comment until no we will learn together at the end of the video until me say we stay through. Thank you very much. Nine fan a child do. Yakibia, Ibianiba, or now Yenny de Wakan, Eddie Ache said Yakumian Fry, you said, or Blair Akumian as he said, or say a fay dear, or call a sorry, it's a sorry at Okono. Say, so old them up a good in Sunday, a Ibianiba, obey it, whom we sang. A fay. Oko asor kwesiarabia enso yenim se na nafie ha esum a enkasese osum no fie be se emiensani o ma ha se ese oba besum da ena nana afase bia wodie bia se be nipa efifiri mia eba edikurufo ma na enyina ebebie nana eti esute Ohwim ya also maybe what is say or sorry no I can't for aka won say ebeye ni ya pa so bewu agumen so ama ye de afuna aba begina nanimu ne years it say there sorry no e na woko ahinie no ehu se wode ahinie no atu from na sabe eye akyakoko ya agumen so ni se bi efia ha enye agumen aketwa ankasasa wo hini etena so a wodi eho aibia eto ye fra esese wo ba ya wo ma sese no yamia kwesiare kura na okwa asore emu sa hase medi bia sese wo ba bi de enya de ti wo de ato pompa anti yesre na na se na dawuruma ona Asanteman ye ne dia ona Ohwimhene ye ne dia se Ohwimhene se ano brass ewo ne nsam dia na na dawuruma kwa obefa so e dia bo aye bia omo aye kakra muti Mare to Bajam Aresu ye can say Ohwim no we dey say asore ma ko to dwanu ado utumu ta wo ko o da pa chawa ide o pa chawa enyiye ye pe pa chawa bi ma enyiye o didi eno mo kwan na konwa adwani ni o se da bi we dey be ko asore kwa ko ne to o dey ko asore say second chance o say no asore bro adarma ese mi ma na enyiye ese mi ma na enyiye bra wa se benkum otu facham kuma se benkum so won sami aye asie ya sem bai
na de kume kura na me kwa asɔre ei ni echi gogo edi ni ma wo di asase no beton go galamse so abeye asɔre ensago so aboi na me kwa asɔre no beton mu da ben ebeton mu kura wo kura mu da ben opese ya ne na no madaro ma ye ba se ewura ma ne nkɔ no nkɔ da asɔre na do obeba be suma konya na de amamani amani na ya adwuma no yemfa ma no na ka no ne ngini bi so no nso di akira no nso ye de emfata no ke de sesa nke de wono kura ka ho ma ne yesa abodom ba ko no se de ne peni ni ka ho no na ka su bi aba tie de nsire bi ma no onfa konya no nto no nkɔ na so ena nkontompo ade a won pe wiase to kan krono be hu mo se no ama na de no akeka ho na san ko ba se o de asore e be twa Asanteman e pon a na ran mu ni o ba na so be di ne na wani age ni go di ne na ohene na obedi no o te ase ehene ya ade Nyankopon ko na ye e na odi tumi na Asanteman ene nti na ye Nyankopon no se to Nyankase na obedi ehene no o se asore na oni ma asore kase pa ansana mo na da asore e ba ye a bonen ko ama ye hunto yi ko sia da ba bia ye ma enso mo am ko asore nwe wa no mba na ntoka e da oda da mo dia sa ba ye wura na asore asokwa ma mpo o ne di kan si asore da ye wura na asore kese osokwa ma mpo ye wa ya so enwira fufo na ye fra no aye de so mo ye ko asore no ye fra so chief priest ba no santin ne di kan ye di kan ne nsia ani ade na ada ni kontompo ni no ma yentimi ye ade enu kan enti Ghana pa sofo wo ha ani asorefo e bo nyamesompa aju abra bo anga Ghana eni na no ye no na entisei na efiri na no sem na ayesei se kasa obi sum ni pa serving humanity and the church so ba sum Nyankopon nyame hu ne da ozo se be sum no yen to collection fa yen ko yesesi da ana asori si Israel ma so fu bi anko bi da Nyankopon bo di mu hu ne da Yesu ma hu no ni photo kura na afide ni we bika na ye nya sante yina wote wa ye hu no Yesu kire no a ye hu enti ye nya me no woni ye de ne tia woni ye de ne ye bibia de ne tutu ahun woni sanyarewa woni anya o de na so be pa asore de a na ye som no ye no nsom fisa asore de no ko na o ka so say di collection o ba o to collection bi da ye tra so da mani ye di ye ba akasa nko a o ka kra na e bo ofu sante ni de o ye a o di fit ni ye nko no me ya be je ntu ko ba bu ma o se mu hu no kra na be mama ye adeje light na ye hu ni edidi abro ye wa de kase enti ya ye tenete no o de kwasa mo fa ha ni hu se o pe kwan aba ye ma o kwan kra no o be hu na ye nyira fa nya nya sasua me e bi to me ha 1 hour 35 minutes ena nyame yi mi free Satia da Roma no ti ya fa tuofo wa kansen bi afi na abapa ba mu akonya so yesa de akonya mbe yi wa ma nse ne bi kasa wa jan akonya so kwa ko tu jina sunsun bi anyina ho onjimi ni era asi wo de ni nyina no wa uye kura no a de wo ba ka bi a obeti masa ye ti mani ko na Hello abushafo se mo hu video no na me wo old video bi a ansa na meto aso no me pese mo hwe no a eye from Benkum division no on se obi na odi kan kasa ye na me chro ono no Benkum division no aha I think say ye friend no say Sawansan hene o say then but sa ohene no on say me tai e follow enema e koso Asanteman mu ni ade sa ohene no I think say na no bi asembi eba na himfie maami bi ene jama obi nya asem ema maame no over 70 years osi okọ asori oye kristoni but okobo odua asem ni bedru sa ohini wo yanim no the way a osika ya ni the way a osi mark sosum eye ketuwa bi no na obo Jesus Christ credit ni say obi a wakonam ensuo so like
obo Jesus Christ din wie enti anya me de but sa commenter oye wo menhia ewo sa Ohwimhene asem no ho no na ema me kai sa video no timi pese me de sa video no e kire ewo sa benkum division no DNT okasa ye no so pese o say hunu de okasa ye na go back and watch the video no de hunu de oye benkum division no de okasa ye no na never compare we enti just watch this one and then I'll add my comment. Abufuo na de we nyina Zion ana ama memebo Zion na me pese me hunu se de o sika no ana de me ise wa bodua na bi o kwa asore asore ba ha CS no so na CS mama na wadi fie sai 75 ana ko CS ana wo obi di kro no ato so Zion wa mo CS fo ni din na me go so mo na go wori Zion me wo ko ma so Zion ye mo ya tie ba bia na mo di asem be hye ye o Zion mo na mo se papa bi na tape so mo na mo se papa bi na tape so mo na mo se papa bi na tape so ani ya fia se me amna wa ha no bi di asma to so na susu ampa so ani abra ana na nka sie esi nyame na ba ka me de Zion ana na me ti asem asie yo Zion na se bu nyina mu nim se ba bi amnam no nyokura ni ho Zion mo pe no kura ye die ni mo na mo pe Zion ma me 70 something wa nya de Zion siesi so for cross so ku na so dem Zion ana ma me 70 na ma bi si da wai ya de no ya fa ku ni po ma me ya de ni fa ku ni pa Zion ya de ni ya de hwa so pie Zion ya de no kure Zion ya fa no kure so Zion ana mo de ni agidi yeso Zion ku gidi e be den ebe ya de ni de no kure ne so wa ye bone na wo ko ka ebe ku Zion ya de ni no kure Nyankopɔ wo gidi di o nyini ni o Zion ana wo ti da mi chiri Zion ti da mu bufu ana mo be ka ye de ni nyame Zion ada na wo nka wo de Zion na mo be ha ye Zion ye na mo se ya bro samfo Zion ana we ndo mo ba sare ana we ndo mo koyi musu bufu pe na mo be ka ye de Zion mo krisofo Zion wonsam yi aye asie ya asem bai na de kume kura na me kwa asode Abushafo enti videos no na mo hwɛ no na on sɛ de menhia sɛne otumfo ɛyɛ no sɛ ɛnyɛ otumfo na ofiti prɛkopɛ ebua obi atɛn sɛ asɛm ba ebi ni so otumfo enim ne ɔbɛka kora a sɛ otie Amanhene ne ahemfo no nyinaa adwene na Ohwimhene no ɔmobɔ no kwadu wiɛ no na ɔpemso bi kwan sɛ ahemfo nom ne Amanhene obi amfa na adwene bra no na yɛde microphones no mema ɔmo na ɔmo ɛkasa no ɔn sɛ so here charges na ɔmo de ball no sɛ de medi kakan no na sɛ wochiche mu a metime anya bɛ 7 no minim sɛ ba kokora ɛyɛ enough sɛ ɔpemso ebetimi de atu no so ɔpemso pɛ sɛ otu no nko ade a na 7 no de na ɛdɔso na de na ɛyɛ mgongo sɛ ɔmo kasa yɛ no nyina dodoɔ na no de na ɔmo ɛhama on ne sɛ adan na sese ɔse ɔyɛ Kristo ne nti no ɔmfa nnuane ɛnkɔ nkonyafie ɛno na dodoɔ na no ɛhama on from the 7 points na miminyae no ayɛ sɛ bia nhyɛ na ha ɔmo kɛse sɛ ɔse ɔmfa nnuane nkɔma nsamanfo na no mu ha ahemfo no more than galamsey na wakotuo di asɛ nsuo more than sɛ ɛpɛ sɛ nananom asieyɛ a wakotuo sɛ otu nananom nankasa ɔtɔn nsase no sɛ waka ɔpemsoɔ ntam kɛseɛ sɛ ɛfɛ galamsey yetu galamsey ɛde sɛ nsuo ne nsase sɛ obi a one ne nya adwene bia no ɔbɛtwe waso ɛne nneɛma a matwerɛ no wɔ hɔ sɛdeɛ mu hunu no ɛno biara ni hɔ nom a ɛha like ɔmo ɛkyerɛ ɔmo adwene no na ebia ha ɔmo kɛse sɛ ɔsɛ mekɔ asɔre sɛ ɛno nti no menkɔgu nsa mini problem sɛ ɛsɛ sɛ ɔpemso tu no na ɛwɔ sɛ ɔpemso tu no by all means sɛ dɛ mekaeɛ no saa charges ɛnson no emu baako koraa yɛ enough sɛ ɛsɛ sɛ ɔpemso tu no enti nye tu a ɔpemso etu no ho for the comment ɛna meyɛ o na mmom deɛ na ɛyɛ mo ngo sɛ out of the 7 charges na me fa sɛ metimi ɛnyɛ free asɛm na ɛba yɛ dem no out of the 7 charges no adɛn ti na ɔmo ɛdually more on sɛ
asɔre sɛ ɔse ɔkɔ asɔre sɛ ɛno nti no ɔmfa nnuane anaasɛ ɔmfa aduane ɛnkɔ nkonnwafie ɛnkɔma nananom nsamanfoɔ adɛn na kristo deɛ no ɛbɛɛ mu no asɔre deɛ no ɛbɛɛ mu no na no mmom ha ɔmo kɛse. I don't understand that. Asante on yɛmu dodoɔ na sesei no nyamesom anaasɛ kristosom ho dɔ anaasɛ kristosom ho suro ɛfiri ahemfo bebree mu ɛfiri yɛn asantefoɔ no bebree mu sesei no sɛ wobɔ mefa sɛ kristosom din anaasɛ wobɔ kristo din a na amanfoɔ bɔ kora ɛyɛ afu nti sɛ wohwɛ mefa sɛ akyea mefoɔ no so no baako no a ɔno so kasaeɛ no ɔno nso so ɔkasa a asɛdeɛ sɛbi o abusuafoɔ momfa nkyɛ me asɛdeɛ sɛbi ɔhoahoa ɔpem so ara ma menhu obi koraa ɔwɔ mefa sɛ manhyia hɔnom anaasɛ ahemfie hɔnom a na sɛ ɔkasa a ɔhoahoa ɔpem soɔ te sɛ saa ɔkyea me no na sɛ ne nyinaa ne sɛ there was a time bi a ne nka otumfoɔ ɛtu no afiri adeɛ so ɔn sɛ nti ɔnoa ne kan ɛka dɛ nka otumfoɔ ɛtu no firi adeɛ so na yɛn nyinaa fa nyɛ nyansahwɛ a me ebi to me ha 1 hour 35 minutes ɛna nyame yi me firi otumfoɔ de kyɛɛ no ɛna gyama no nso pɛ sɛ ɔdwene sɛ akatua obɛtumi de atua otumfoɔ ka ne sɛ sɛ asɛm ba a asɛ ɔbɛhohɔre otumfoɔ no otumfoɔ ayɛ kakrakaa na asɛ deɛ sɛbio wohoahoa obi na asɛ wodeda obi fam asɛ wopagya no na wontontom no na wokorɔn no otumfoɔ korɔn dada otumfoɔ yɛ kɛseɛ dada onhia wo nkorɔn ɛne ntontom no ɛne those kind of things no deɛ ɔyɛ nyinaa no ne sɛ nka otumfoɔ ɛɛtu no ɛna otumfoɔ ɛntu no like some time ago enti no ɛna ɔno nso so I think sɛ nyame akyɛ no adeɛ a ɔtumi kasa like ɔkasa ma ani gye ba ɛnom ne ade enti ɔkasa a na de yɛ osi kasa no na de yɛ osi ma mefa sɛ otumfoɔ so ne ade wodeɛ wopa wodeɛ sadakɔ ɛfrɛ sɛ manhyia YouTube page hɔ anytime bi a ɔbɛkasa no ɔbɛkɔahoa ɔpemsoɔ na sɛ wɔyɛ ne kakraka ɔpemsoɔ nso ɔso dada ɔyɛ kakraka dada ɔnkaa sɛ obi nyɛ ne kakraka enti saa na ɔyɛ na ne nyinaa no ne sɛ mepɛ sɛ wotie wei a o mepɛ sɛ meka wei de kyerɛ wo mɛma wobɔ mfome sɛ wonyɛ kristoni a I am talking to fellow Christians mepɛ sɛ mote saa adeɛ wei ase sɛ wo asante yɛahennie no started in the late 1600 mefa sɛ yɛne de nkyirako ntɔkwa no around mefa sɛ 1699 anaasɛ bi a 1700 ebi mu so ka no 1701 whichever date biara no ɛni sɛ mefa sɛ ɛyɛ 1700 koraa ɛbɛpem the year 2000 yi a it means sɛ yɛ kingdom no ɛyɛ only 300 years old na wohwɛ ahennie bi akɛseɛ bi a abakoro te sɛ mefa sɛ Babylon deɛ na ɛwɔ Bible mu even sɛ wohwɛ the Queen of England there at one point in time they were controlling about half of the world brofo kasa ɛyɛ English no hwɛ ɛwɔ baabi a America Australia ɛne yɛn Ghana fo mpo saa abrofo kasa yi saa krokitwa England no ɔmo kasa ne bi ɛna yɛka their kingdom is over 1,000 years old ɛnɛ ɛfiri sɛ Ohwimhene wuyɛ no ɛnɛ England fo dodoɔ naa no ɔmo mfa ahenni ne nyɛ hwee ɔmo hene no ɔmo mfa ne nyɛ hwee wonim deɛ nti a they have abandoned Christianity. I am saying this with fear sɛ yɛn promote Christianity ɛwɔ Asanteman mu a na sɛ yɛyɛ yɛadwene sɛ yɛde kristosom anim ɛbɛba fam na asɛ abosom sɛm ne saa nneɛma no na yɛahemfo bi mu ɛbɛyɛ saa deɛ no a yɛahennie no nyame amoa in the next 50 years no I am not a prophet of doom but menim deɛ ɛbɛsi anaasɛ nea ɛbɛtumi asi na yɛsɛ wokɔto sɛ ɛgya atɔ obi abɔdwesɛm a na wasa bi ɛde asi wo deɛ ho na me deɛ da bia meka sɛ mekɔto sɛ ɛgya atɔ obi abɔdwesɛm a mensa nsuo nsɛm deɛ ho metwitwa me deɛ no afiri hɔ enti mepɛ sɛ adeɛ biara na ɛntimi mmoa ɛma asante yɛahennie ɛntimi ɛnyina afebɔɔ no mehu kɔ akyiri nti na mepɛ sɛ metu aseɛ na adeɛ baako koraa a ɛha madwene no ne sɛ mobɛkaeɛ a about 3 years to 4 years ago no ɛna Bishop Darkwood Mills yam sɛ n'asɛm bi baeɛ in fact meyɛ santeni meyɛ kristoni but asɛm a Bishop Dark kaeɛ no wankasa yɛ koraa enti me no nananom frɛ no anaasɛ amanfoɔ bi ɛyɛ some agitation a no mo pɛ sɛ ɔbɛ clarify anaasɛ ɔde apology ba no na many problem but deɛ me wɔ problem ne sɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo bɛto no asɔre dɛm mu ɛyɛ me nwa paa sɛ adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo bɛ close friends Bishop Dark asɔre na sɛ Bishop Dark no na waka asɛm na ɛnyɛ na asante yɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ ɔba bɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu anaasɛ ɔde kyɛwpa ɛbrɛ yɛ and rightly so asɛm na ɔkaeɛ no ɛnyɛ fair because
menim say we software Bible kakraka na da hoyi ensem bibiri wo ma obetimi ede agina so preach menim de ntia say out of ahemfo no nyina no obebo opimso din anase bibisa enti no say omra manhia anase bia onfa che opamra no na mene penifo no eya adwene ene even Asante youth no na menu omo ya adwene dia na menu omo nya adwene ni say omo si on close to church no. What has the church got to do with Asama Bishop Dag ekan eti akna na medwene ho say adentina say eye about Christianity they are so quick to attack it, they are so quick to respond. There's a Bishop Dag ewo hospital ewo Asante regional some people think Bishop Dag ewo big hospital ewo Kumasi eti ka obeka asatem no nenka ye be close hospital no down nenka ye beka say ayarefo amo hospital doctors ni nyina obia ntenafie emo obia emma adwuma anase ayarefo no so sauda friend ICU say so emfa ho ne ba bia oda friend kopie ye close hospital no kopim say Bishop Dag edi chopper beba would we have done that? Senka Bishop Dag ewo me fan say airport to be ewo Kumase international airport to be na sorry no NC ewo Kumase ema akoni abedie na say akwantuo no mni ade ekoso na Bishop Dag be kan asase mo ya airport me fa de Kumase 474 yemu adwuma nka ye be ka say on close airport no down kopim say odi chopa beba ansa na wabi airport no enti no ada na niema bi wo hodoma nka yen kase no de nka on close no but eba sorry nko ade ye say so wan pacha opa ama ye be close na sorry dan ewo mfa de Kumase ne Ashanti region hanom ba bia na say Ashanti kingdom ba bia. Why did we have to say that? Ashanti youth no ke mfa de galamsia ye tu ewo Ghana ha ke galamsia ye tu ewo Ghana ha omo ntimi anya press conference. How many times no who say Ashanti youth anya press conference about mfa de galamsia and so akoye about Christianity and I said those kind of things now you will see them hey nobody did it aba suddenly abeka say Asante sem hiya omo as abeka say omo ya Asante fo kra chen obia me amone me ka say me Asante ni mapa but ade bia na enye right no and I say it goes against logic and reason, you know. I don't want it. Actually Bishop Dag eko sra Opimso or any bishops eko sra omu ema sei kurampo na oka efa ho. Yes, and one more thing. When I was in I passed through the UK. Yes. And I visited with Otumfo. That is Otumfo. I visited him with. Take out the picture for a moment. Hello? Yeah, I was saying that I visited with Otumfo with about 25 of our bishops and pastors. Visited with a big delegation in his mansion in the UK. And we brought greetings and we had a very warm fellowship together. So he has invited me to Mensah, so I'll be going there. So that's the picture. I was praying for him. Yeah. Yes, and then that's beautiful picture. Oh, are you not clapping? At the end of the day, no, asem ni nyina ko awiye ema asem e de nasem ekokodai. Me sandosa allow me e de ama obi bia oye santini especially. Emfa nse wa adwene mu say yeyi Christosum efiri ho no ma Asante betima gina. I am trusting say a time is going to come say yesi Asante hini bia. Yemfa nduro sem ne sa enkonya sem ne nduro sem ne emfede insaguo ne nsamanfre na yena nanom samanfo na omawu no ede pa na behye omani monyam kase se wodi aduane ekwa akogu nkonya fie anase sa Asanteman ebefa ne ntoma pafra na Asante develop na Asante abaye one of the greatest nations in the world emudi he na behye nananom samanfo ani monyam saa ne mansu ya me fan se metimi enya free kwadu a yede bo Ohwimhene enu ntino yetu na dia so no and like I said rightly so not Opambour tu na dia so no ayamede na so ayamwe say 7th one no and I said
baako na omu nyina do na no single out say eno no mo hu hia omu say omu beka eno ho asem. Can you imagine? You see how you misplacing our priorities. It is a say no, it means obi Asanteni na odo sante te say me Asante ho bibia owobi dia o say onginia ni say ye be kwakọ no aduane dia ma nananom samanfo because nipa wu awawu so pese nipa ntimi ni aduane a se nipa wu a no aduane kosi ni nchen hwe se aduane no betima dia no amo anase dan ekosi ni nchen se on bakro betimi adia sa niam na ye no ani nyina ye niam ye defre ahonhom ye defre tumi bi ye defre niam bi a enye nyame tumi ye nananom ne ka kire mo se mo no aduane emfa emom ye nananom ne ka asam ne kire mo ye nananom why na ewu akọ asamado honum asaba akohu se omu no aduane wo ho na se ye nananom timi didi a ade na baby omu wo no omu timi no aduane ne bi ni ye nananom no omu dodo bebrebe yi eti mu ye sure se enuane na omode kọ nkonya dem no mode enuane a omu di a omba media because a free 300 years near ye chekere Asanteman omu a omaba ekoro no omu doso eti enuane dodo sei Dansan do say na monwa edi nnuane no kosi nkonya dem. You see, it just doesn't make sense. But we are still holding on to it. And no part na hi omu kese say me fan say nia ohini aye. Nanka I was expecting say omu be stress on eniema Ohwimhene aye eniema boni na waye no. Nanka omu be stress on eno no ho hi omu kese say o say omu sabio. Eti nei say obi Asanteni owo bibia bi wako school odone man obetimi di mpuntu aba na so se media bosomsem no menyini eno nko na menyini na emom mebo ensase ho ban mehye nananom animonyam by developing the country and as developing the city and as corona ye de ahye ne nsa no se me develop no me ye bibia kama na emom me de Kristo ana bechechere efese mikro anase Asanteman ya enfona sema omu kan se asante amamre eni kitosum enko entino se wo se obeye Kristo ni dia eni ne jai akonya ne to ho neko beni se ye ya tum se abosomsom ne sa mfade se go ne those things no ena ye beye. It doesn't make sense. Etuwa ujiri se ye no aduane emfama nananom no bisa ho question se nananom no omudu do ye sei ne nuane na ye no ano enuane no so do ye sei ena se bisa ho se eti nananom no omu ndidi da bia eti ba ne se na ye de abosome nko anase bibina ye no aduane edi kosi nkonyadem ho enti efri me fa se emere na ye nyamfa aduane nko ho no enti no nananom no omu ye de didie enye nananom ena ye no aduane mu omu eye tumi ne ahobone enti na ema ye yesa osi etwa sa de ni nyina mu na maye videos bibreba me kire me ankasa me yonko asantefo ama ye timati ase menim se bi mu ho no ma ono ye de dan onfa kisoso mu nya hwe de ogidie na obegie die arahosam ne se oyisu iPhone na onkan so hunu se iPhone ye nananom anyusu iPhone enso so oyisu iPhone ene odrive car oda air condition mu onkan se ye nananom no mu da sebe atakwa medan mu anase enuyanko mu 300 years ago ne nananom no ehifa na no mu da na nye sebe enuyase empatase atakwa medan mu na no mu da ene oda dan tiles ewo mu oda dan air condition ewo mu wo yesu car no enye nananom breso ena omu yesu ye enti no adan na wo yesu car no ne nananom omu nante enti no wososo nante ye nananom na omu pese omu ka asem kire obi a na nya phone na omu yesu na nya email na nya telephone na omu yesu na omu nante enti wososo so pese o ka asem kire obi a nante na ko ka kire ne adan na niema wo yesu nyina ye niema ye nananom anyusu bi but ye nyina ye hu se ene ebeboa ye eno ti no ya fa no abrofo no ena de ma ye ye sori ne kase tia abrofo eso niema ye yisu ewo ye fie ye yisu ewo ho atare e show afidie a enwuno ye efa me fa je cotton no enwuno ye afidie na enwuno ye no afidie no eye buruni ena ye empabo e hyewo afidie na eye no eye buruni na ye tv a wo he eye buruni na ye enei utimi eye text message eye call uni edu abrochire utimi efre no enye ni petuntum anasa Asantefo ena de satellite echo space ema ene wo etimi nya bi etimi de ye calls eye broni ena ye yensia sore aya say Christosum ye abrofosum Christosum no enye abrofosum even to begin with Jesus Christ na onye broni
Yesu na oye Jew ni a ofiri Middle East abrofo no gye Christianity edi said ye nso so ye beka nyame asem kire ya ye gidi ye no saa ohu edie pa na ene asante ye wa ebetimi a compete with abrofo bibia ni honum ade na ni nyina yafa abaki soso mo nkoa so dia ye say nananom som enti no so yo hene na se we ngunsa wuntimi ni ohene. Look at all this. Eni si yase ye fa ye nananom kwan so dia ene misra ojafo na wi so no jan ka na udam no eti nana san one sign so da air condition mu e wo fie ho no ma electricity ye nananom anyusu electricity o say tu a odikan wa anyusu electricity nti wo so don't use electricity in your house atare na o hye no o say tutu mu a omudika bae no nanya sa entare we bi na no mu hye nti wo so mo e friend danta anase fa doto esi wasene me pese mekasa amama no beti obi eti no the American nyina say we have to take Christianity serious ewo Asanteman mu anye sa esum betimi adru yai media me pese sum no ebedru yai enti wo de bi san say sene utimi iso phone o drive car ene oda air condition mu wo TV wo satellite wo wei ene ma na wo ni nyina no abrofo na yeye even etuo kura na ye yusu ye ede kon ye ede ma Asanteman emu tre ye no etuo no hwa na de bre ye anya abrofo na de bre ye enya ye ena abrofo ede etuo ni bre ye sanya abrofo tuo mu ni bre ye Asante ka ye ntimi entresa because most of the tribes now yetimi edifiti wo mu no na dodo na no omoni tuo anase omu tuo kura omu tuo no no so te se ye de no pa na ye Asante de ye wo tuo bebre de tuo no ye ne ye Dutch for na de bre ye Britain for ne Dutch for but not Dutch for no mum de no doso if it's not Britain for no omu shara mpayasem at the beginning tina omu tuo kura na nya de se ombeto amaye enti ye Dutch for no ana na eto amaye ewo Elmina Castle enti tuo na ye yusu a ema Asante timi tre ni nyina no broni na de bre ye yensu asori a na ye kaseti ya broni yensu asori ya say oh abrofo ye say oh obroni ti say look at all this hypocrisy but yenum na sabe ya dwenu mu abie na yesanso ye Christopher no de ye betenetene niama we will make sure say in our lifetime we will straighten things up I will see ye sabosomsom ni nyina free ho enti anuanom me de masam ebe we ye no de na make nyina ni say video we ye Ohwimhene a otumfo tu no me no otumfo ye adwene 100% eniema nso na me nya ye no me de ma adwene kyerem say ba kokra ye enough say nka otumfo betum de tu no enti 7 no krampo de ne doso na de na ye me wonwanti ma me ye video no say de na omu stress on no na nyese galamsey na wasensa ase na nyese nananom na nkasa a wakotu a watonsa nsase no mfaze emusieye anase esieye na eno no ho hia omo na pede otumfo ntam kese enom ni ade na waye no like enema 7 no na ewo ho no ebia ho hye dan hia omo se Kristosom se o se okọ asore na ene ade na oma comment ni nyina de omo kan nyina ne se o se obekọ asore na se o se ongu nsadia ene ejai akonya ne to ho eno ntina na eha menti na meye se video no ntinya tu a yetu no ho video na meye eye nia ahemfo na omo comment no ne omo kan ye nti na meye se video no asa ne man so no de ho hi omo kase a mfa ze show mo bufu kase se o se asori nti ongunsa so no nti na meye se video we abushafo nti me de mo besi ha na message say na first time oba me channel isu abomodi na subscribe to me channel mame na like video no na share na drop a comment so na yentimi sua de say me kan no ayewunia Ghana ni santini na mom ye Kristoni na me pese Asanteman ebe Kristo man na me a lot of things to share with you, a lot of videos to come na would you follow me na hit the notification bell so that me post any new video bia obetimi enya alert no se one me nya adwena wo de enidi matem wo de for adwene bra ma yen respect ye ho se wonya santini ncheme nti wo de ma yen fa buo ni buo ema ye ho nti wo de drop your comments and let me know how you think na share ma for from so na afei yentimi sua there together when me say obey yenti I want to thank you in advance. Thank you very much.